much monetized. Kyɛ sɛ sikasɛm, wonni sika a, kyɛ sɛ wowɔ nimdeɛ koraa no a, wo nimdeɛ no yɛ kwa. Akɔyɛ sɛ wokura kwakuo akyi no, obiara mfiw. Ɛna amanfoɔ pɛ nkurɔfoɔ a wɔn ɛyi bie na wɔtumi kyɛ sika no, yɛaka sɛ, "Oh, wei deɛ ɔyɛ feeling, wei deɛ ɔyɛ." In fact, Nana, sɛ wowura grounds na wo ne wɔn a delegates ne wɔn a wɔn ɛto aba no kɔyi presidential candidates ne other people, members of parliament, wɔn kɔgyina amanyɔkuo no anan mu no a, wotie wɔn a, nsɛm a wɔn ka nyinaa ne sɛ, "Oh, wei yɛanto ama no because wɔntua." Ɛne ɔwote bebree, ɔntua nti yɛanto ama no. Ne nsa akyi ɛden. A ne nsa akyi yɛ den. Wei deɛ, ne nsa akyi yɛ den. Mekae na nkɔfo groups bi, NPP groups bi a ɛne ɔndi nkɔ ɛka sɛ, "O, Dr Adutwum koraa so yɛ fantastic man o, nka wobɛtumi aboa paa wɔ o." Dr Adutwum wɔntua, wɔntua. Ɔyɛ adeɛ but Oh, ɔyɛ wɔntua. adeɛ but wɔntua. How? You see o. Na adwuma nso ɔyɛ no, yɛmfa Adwuma a ho. wɔyɛ no, and then hwɛ ne ministry. In fact, hwɛ Ministry of Education a, ministry baako a aban yi baeɛ a yɛntumi nka sɛ bi a yɛakɔka ho asɛm sɛ ɔma yɛ corrupt act bi anaasɛ biribi bi akɔ so a ɛyɛ very serious. Hwan na na ɛwɔ hɔ? Nyɛ Adutwum yi a ne tɛn na yi. In fact, na pokɔ deɛ ba Adutwum bɛ have that particular, wohwɛ most of the projects ɔmo yɛ, ɔno ara na ɛkɔwura hɔ kɔyɛ. Enti yɛpɛ sɛ ne nsa akyi yɛ mmerɛ sɛ wɔnkɔfa sika no wɔ he? These are the questions that we do ask. Kɔpɛ bra. Ɔnkɔpɛ sika no wɔ he? Ɛnana yɛyɛ ama yɛ politics na bɛyɛ too monetize. Hwɛ, Electoral Commission, mekae sɛ in 2020 ɔmo de filing fee of about 100,000 ɛde baayɛ na amanfoɔ ka ɛkɔ soro dodo. Ɛna elections no yɛma na yɛ sikasɛm, na even some of these IEA ne CDD nom ne ade na ɔmo ka sɛ nka even kura yɛnte so na abatoɔ no bɛyɛ sikasɛm, not knowing sɛ underground no sɛ ɛna sika a ɔmo spend wɔ abatoɔ mu no nya agorɔ. In fact, 2020 election, ɛna CDD mu yɛ some survey bi na nana ɛbɛpie mu no, na kyɛ sɛ ɔmo a ɛpere presidential candidate no, sɛ wobɛtumi anya position no a, agye sɛ ɔspend between $100 million to $150 million. Ɛnyɛ sika ketewa o. $100 million to $150 million ansa na woatumi a complete wo campaign. And that was a study ɛne ɛyi ɔmo yɛ yɛ research about ɛyɛ elections ne spending a ɔmo yɛ. Nana, sɛ wohwɛ mu a, baabi a ɔmo taa ɛsɛ sika paa ɛyɛ saa inducement, yɛyɛ biribi ɛde atwe obi ama wabɛdi m'akyi ɛne adeade. Nana, wonim sɛ ebi tumi si dan? Wobɛsi. Constituency chairman foɔ no ne ade no nyina, ebi tumi gye dan, complete house o. Wɔse sɛ wosi dan ma me deɛ a, na wotɔ kaa ka me ho a, in fact, mɛdi w'akyi na matwe me nkurɔfoɔ no nyinaa ma ɔma support wo. Ɛneɛ neɛ ɛba no saa deɛ a, wobɛnya MP na wopɛ a wobɛnya presidential candidate a wobɛnya ampa so. Nana, ɔmo a ɔmo agyegye adan ne nɔɔma akɛse akɛse, they make sure sɛ they went on ground and did campaign for. Nti wonim sɛ nipa no bɛtumi ayɛ adwuma deɛ, nti na wabɛgye ne dan ansa na ade aboa no. Nana, President Kufuor time, estimatedly, Kufuor na enum tom that the party spend about $50 million that time before sɛ ɔmo tumi ɛyɛ election ho nom. Nana, yɛ rise ya 2020 abɛduru 100 to 150. Nana, yɛ kasa yi, yɛsɛ is about 150 and over o ansa na watumi abɛpere president. Bawumia ne ɔmo aka yi a ɛbɛpere presidential ho ahoa yi nyinaa no, they need to spend that amount of money even after sɛ ɔmo awin ɔmo primaries awie o. Ayi, wobɛtua. Wobɛ spend saa sika wei. Afei na wobɛkɔ main one. Wobɛkɔ main rallies. Na nana, baabi a ɔmo spend sika no, media koraa ka ho. Yɛanyɛ deɛ ɛbɛgye, wonya ba deɛ ɛbɛgye. Media ka ho o. Na Na sɛ sɛ ɛka wotumi ho. sɛ binom kyɛ sɛ Wobɛtua. I'm not surprised. Wobɛtua, woba deɛ abɛ wobɛtua, ɛwo sɛ wotua. Media gye bi. Ayi. Billboards akɛseɛ a ɔmo bɛyɛ. Wobɛtua. Na ɛno nko ho estimate a ɔmo de ba yɛ CDD deɛ, ɔmo yɛ about $5 million to $10 million across the country. Wobɛyɛ. Wobɛtua. Secondly, nana, ɔmo yɛ campaign rallies, any other logistics, transportation ka ho. Nana, fuel and transportation nkɔmɔ estimate about almost $10 million. Sɛ wo baase. Wo baase nkurɔfoɔ de ɔmo akɔ, woyi sɛ na PA wode- system. Na sɛ wonni sika na wonim wonim deɛ koraa de bɛboɔ ɔman na ntumi nyɛ. Dabi, na mo Ghana ni, Ghana ni, Ghana ni, Ghana ni bɛn na ɔyɛ yi? Ɛyɛ serious o. Na nana, megye di sɛ yɛn a nneɛma politicians na ayɛ corrupt because one thing ne sɛ obiara pɛ sɛ wɔgye bi na nipa no wie a, deɛ wowɔ agye akyiri no, wɔsɛ hia over $100 million de ayɛ campaign across o. Nti ɔkɔfa sika no wɔ yi, nti owie no, ɔkɔgye contract ba anaasɛ ɔkɔgye loan ba a, te sɛ bond yi a yɛakɔgye abɛwura ɔman yi mu a, ɔntete bi nni. Ɔbɛte adi. Ɔbɛte adi, ɔbɛte ne ka, because enti na ɔmo finance. Obi wɔ koraa nadamfo bi na ɛsponsor no, wei na ɛsponsor, nti wɔkɔgye sika ɔde bi brɛ wo a, ɔbɛyɛ campaign next week. Recently report bi ba, and I don't know whether you can set for me that wɔn a Ghana ha yɛtu wɔn ka 5,000 and above no, wɔn nduru 5% mpo. Oh, dabi, dabi, dabi. Recently ɛna ba wɔn a Ghana ha averagely yɛtu wɔn ka 5,000 and above no, wɔn nduru 5. Nana, yɛ between 2,000 and 3,005 majority, about memfa no sɛ bɛyɛ 80% of Ghanaian workers ɔmo wɔ ha saa ne gyina. Nti yɛ teacher ni na pɛ sɛ wosom a, wopɛ sɛ ɔsom a, problem bɛba. Ɛbɛba, Nana, na ano ɛden baade kɔbra na yɛnhwɛ reforms ahodoɔ a ɛsɛ. Maame ne Honourable Eugene Entry.